Efi baby ajiji si kampano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia ma hankra Efi baby ajiji si kampano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia ma hankra bionu so obeni musumine siam lana benya afa ho de finge si abrafo nsam ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye mwamo lana ma ye mwamo pa ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye mwamo Ghana deshia ye mwamo pa Ghana ma mudaso Amansambo mudi, baby amukobia. Ghana my mudanso. Amansambo mudi, baby amukobia. Tima weni you say Ufrigano. Amapunti oja so na yesombio. Efi baby ajiji si kampano. Nananom de akukuru hwe ase. Emprenka so na adwumaden. Aya Nana Abraham ene Nana Abraham akwa akwaja somna na yewo mu no yenam kwayem na amane ne amamre kwa so nananom okwa ekura bibia ewo ha edi adanse se nananom ekọ ekura kwayem ena yenam a yaba bepie nana yedu fie eye Abraham ena odampemu a kwaye na yenam mu a yabepie ha no nana akwa nkwaja na ena ede ababe pie ha amane ne amamre kwan so we nyina kire se odupon kase bi atutu nananom ase ho siesie bibia di adanse machi kata esese wo nyina no tete ho no sa ena tie wo mu se wo mu the curtains ana partition kama aya decoration no nanso
wa mania ne amamre kwan so esese ye hu niema bi saa ewo mu enu nti na keta ewo ye chi ye nyina ehu ne nyina eye amania ne amamre enti na ye hu ni saa nana asese dwada ho ateda so ya ni mfoni atwerechire kama ne nyina eye bia wasiesie ama nana se nana akwankogya no wo mode eye eja no kwan kama ne nyina nso di adanse se BBSC Adamu asi ewo ebira nananom ani atai kokowa enne eye dotiye enya ye eye dotiye ananadwi nana ba ne nana berima ebekwa ekura efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwi ase empreka so na adwumaden afiat ma hankran dio no so obenimbo suminensiam Lana benya fa hodie finge si abrafonsa ayaya nana yedu fie ene ye nana osaibo nsu won makura se kɔ akwankogya na mo na ye ginan ye ba na ye nam kokɔ ase ya be pie ha koko atete egu ha no mo ha ban ni bi ni bia ekere ese ekurase na ya bedro onwunu ya adwo ye nana no maso wo mu bobo ye nana be ma agege ada na konwemo wo twan se ye nana ba makɔ a wo twie no wo de be ka aduane ho ama ye nana enya bi na niema bebre na ewo ha no mo a yehu esie yehu bede yehu nankanini yehu mo ahodo pi koko esi ha ya okokuo wasenso ya ono so jojo ne ho bodie esia niema bebre na ewo ha bibia di adanse se ha ye kura ya nananom eba no ase na ya bedre ye ne enua be ma ye wo fa ya de nyina wahene ba eba bedi nkomo na niema kakra ewo ha no watimi abone to fa kire ye emu ekakra papa mema yako yo mini aba meje oso madaro maboye mu nkire mu kakra bi niema ewo ekurase ha no ase ne sei yo empempi ukọ ekurase a ya na niema bebre wo nkurase a ya na bi wo kurase bo bi tikrom no ohunu beda ebi ti se esie bi ti se bede ya na bede no bo ha wonima de kro na dia na mitehu se ukọ wuram na akọpaduane ya na niema kakra bi kwa no nya kusia na akrantie bi ukọ konya sa wuni ade a wo de betum etu twabre ni bi na wakyekere aye ne second time na wo de agum to de bebeduru fia na de ba se wuyi onu oma ni wi a no akoto atwene enti no atam se tim kan se bede na yeye ni sumna so na chere se bede no yeyi ni papa wo ma wie ti de aka no sumna bola so yakoto atwene medase na eniama kakra aka no de bibia di adanse se ye wo akura aha nti ye na konwa na wotimo no eni ye frene se yo akonwa no de mebo mitiri so ya na mpempi sankokrafo na ye mpanimfo no kwafumba na so ma bra akonwa onu bi mu no obetena na ja oje ne home na ni sisi no onya ba bia da kama na akokra no oje na home enti no bi na akokra ndemo no ye frɛ no mebo mitiri so yo mebo mitiri so na ye na etimo no wojejo ne ho na ye na ba aya aduane na wanya bi adi esanse wakoye adwuma wo wremu wa bre ti ye to aso na ye bo awremu sania ye na ho siesi a wode gba akura no esi etie efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwi ase empreka so na adwumaden afiat ma hankran dio no so obenimbo suminensiam Lana benya fa hodie finge si abrafonsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino nso ya kunyine ye mamo yanya ye nua merima na wo mo asiesie ekura ya bai wo mo asiesie ha kama a ye hu no kwaye sene ehasitie na ehatesen na wo mama eha ayesei na die nti na abasa na wo mo dwumadi ekura no omo ase ne sen mo ye mo nkyeremu odo mema o yeshia no na etesei yamiado wada roma bodin na kire ye dwumadi amodi ba kire frem ajawusu ye de adwuma idia ne se obi wu ane abesiesie ho ama no se open na kura be bo opese yenyara de opebia ebetimi ayama medase na wahene anase odupon kase bi tutu se ya na mobo akura yi ma anase sabi kontakro bi ewu a wonte akonya so a mutime bo akura ne bi ma no ba kire we de agisa wote akonya so ansa na ayama yo enti wote akonya so ansa na ye akura bi asese enti mo ba ye no na edha no eye eradada anase eye fie ha na ha te sen su ne ban a madane na mana be ye ewram kwaye mu se yo ye dase
ye ba na ha efie abrosan bibia wa correct efie ni mfimfin mu ni na ye adwuma de ayedi no ye ba beduru ase ha ene ye de adwene ne nya nsa atimi ye bibise ma na ye Mana Roma adwuma wei na ye hu ne se yesusua no emerewa pa na eye na mo mrantie a mo moja mo no sei na adwuma bi ati sei mo ye ehu nim eye dan so na mo chusu se adwuma wei na mo beye me ba cho ye adwuma sua se utimi enya kokodro nko ade a obetimi aye se de menu aba ugina ya obusebusa ensem ya sa pepe nyehu eye fe so de kokodro so de de obi ho awosuro obi susuro bi wa kokodro bia utimi ya me pa cho waware ma cho ai wo yire wo ware no nim se adwuma wo ye ni me ka tire na sa no ro so gitum wansuro ka cho da bi tu ko ba se ya hwim pusuno David menen de dibo me bibia mene mo bia o sabi obi oye adwuma mo kire kura akasa ne ho no akade eto ne so enti wa wo kita kura nom ne ade no enti ehu nim enti no o encourage afoforo se obi pe se onye bia obetimi abesua wa pe bia wo pe se obesua nko ade a wo ba so aye se be kire adwuma sua se wo akokodro nko ade a obetimi asua enti esie ne niam a ye hu esie de titiru eye wura musie ni bi na makotu anamu anamaye esanse etese anwea no pepepepepepe ye wo mo so anwene sa de ne mai wo ho no a o mo so timi ma na ye fe te se ewura musie pepepe aya na ye se sebi obi wo ho a okwa ekura se ya na ho siesie no eye kasa kire ene akrokro sen na etie enye adwuma na me kebedi kaka se adwuma sia se o pepe nko ade a utimi ye ma na ye fe enye kasa kire bia amanfo bi ma na ye hu wakwaji nduro wa ye se ba ye de ni aduro ya kokoduro ne de ye aya na emu ni bi sebi enhurehuna mo kasa kire wo mo ana mo ye dan ya na mete se mo krokro wo mo woni wo mo kasa sai na esitie ana me di kaka ye no adwuma sua obe se de otie bia wo nipa na be adwuma na obetumi ama na ye fe ebi okra na nim ne maba wa na se utimi hwe se obaya ama na ye fe se de be obi be hwe obekamfo amane ne amamre kwa so mo wo niema bi a mo gidi si ano ansa na mako ho ana sete sen dabi ye wo bibia ni musa amamre bia nim unya be fa ye wie dia wa wie no se ya ba ne ye adwuma yetu ya do be si ana menua yi wo bi kakra wo de be soso ama menua be man ya adwuma yi ebi mo ye ni se adruwum se o fa ni se obi ewu na obehiesie no eye se umaami bi se bi wadane ato na oyare na wontimi enware na wo siesie ne ho saa ne ye fa ni se adwuma na esitie enye hu enye hwe ye gidi a ye de ye ni se ye wonyame a wo hata suri ono na ho odin woma eyeyi enye wobosum ne be ma adwuma no ayeyi na ye ba afia ha no na efia ha no se ne menua ni sikan no eya abronsan na yedru ha abronsan ni dru ha no ye fa adwin hu se ekwan ye be fa so aye ekura no wo se yekoto nnua ni yesisi nnua no ni yegina ndua no ma efie ha nyina kata na aha yedu se ne be ya obi wura ha ofi se ampa wura kwayem na kwayem nsu na obi wura na nsa na obi wura no se udru anim ho no hwe ya ade bia ye frɛ no fountain tete no na ye be ka se e botan a nsuo free mu ba se ne wu ko nwura ma wo be fa nsuo so wo be hu nyema bebre no saa na sitie nti ye form bibia se ye ba no ya boa ye hu se ampa ekura ne ye be ye na se wonye de hye wonye ohene wonye ohema saa adwumadie ya yedi ye na menua be ma ne sikan no ye ndi saa adwumadie di ma because anye se ukwa akwaje eyino afi ye nana ho ye papa otumfo o se tutu honum na akire wo se enipa mu se ne ye sa adwuma wi mumla oye enipa bia sabi kakra wo nsem odu se de krampo na nana kwa akura ne de enya ade a obeye because eye ahemfo ene ahemafo akura na yeye eno nko ana bitimi aka atoas meda sinti no ye bibia free ho ana nanom kodu akura wi a mo betimi akle ha ma ha ye kama tesania e hade tiana senia ye ba senia na hasitie no ye wie bibia ye betimi akle ha senia na hasitie pepepe udru ha won kase ahase na etisi ya dase
Yefi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwiase empreka so ne adwumaden Say yene na hema awie ye toaso na ya bopromo awremo na ya kɔ eye na osaibonsu na ebra hene ho na ono nso yakohwa sania nananom de amane ne amamre egu akwan mu eja ne kwan fefefe ye beduru ha no nso no sania nananom acheche ye nana yewra nika oma ye ha kama emrekata ewo mechi ni nyina eka nana akwankogya ahosiesie no eho ya wo hwe ha nana nso so akonwa esi hono mo a ateda so ni chinye esi so emrekata edi ehimo nana akwankogya bibia kyere se nana aye ahoboa bema ba wokɔ ekura ya nananom acheche ne kama wo ya bakosem mo no entai ensi otumfo abrempɔmfo mienu ɔmabomu ekosa enti onwunu ju a nananom ebekɔ na wakodi amane nananom abrafo a wɔmo ɛhwɛn yewura sabre ɛna egyina hɔ no nananom abrempɔmfo wɔmo nyina eba na wabɛhwɛ wɔmo ewura ani achi nananom akwamofo ɛna sabre waduru ha wɔmo bɛhwɛ wɔmo nua ani achi na wabɛma no epiao na wajano ekwan a etwato ya nkra woni ne edi a etwato a nana ede kwa ekura nana no makwamfo ena ebehwe wonuanom ani achi Yefi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwiase empreka so ne adwumaden afiap ma hankra dio nana akwankogya enwa na yegusu eye no yefri nana berma ekura nana sei bonsu yefri ne ho nana sei bonsu ne ho na yefra sese ya ba ababedro epono no ano nana no eye amane ne amamre eye nana no fekufu a wo mo eye akwam otumfo nana no akwamfo na aba wo mo eye amane nti wo pia ye behwe se ye ne wo mo ebedi nkomo ahene ninia ana eda hoi nani abre ada wo masikente yana nada wo mase nani abre nana pia nana no mani abre nana no mani atai kokko wo isanse wo mu nua brempon wone wo mu nyina na wo feko nana no mo ani abre menhia fikasiemu nana kumase ehene woni ne nuanom wo mani abre pa esanse wo mu nua ne mpon ene da empemu no nana yamamo yakọ nananom yamamo yakọ woni abre esanse mu nua mo ne ko eba ena ene woda mpemu woni ne ba pani no
ne pon ena da fom ene ti wo trado ene braba ene yento anya no yeah aja mo what trado aja ya se what trado yes dear what trado aja bia ya nana anochwa aya nana brahine ne dabichi ana nani apre nani atai popowa okurani ne susi ate na de papa bi aishra nana osai ponsu ne dabichi mababa nani apre esansa ne step for etu nani atai popowa ne susi ate ne sanifa apai odupo kasie bi etutu oda ekuna mu nana kafra wati wie ene wukura wie ene wukuno nana so ya maudamre fadwe wie ene amano ade nesi secha jamatia ama etupan ane aba kunafo nani aya ne ya aba kunafo sepofo ena esuoyo the dabichi ena ekwe nana ekwa ekura wase wodi beja wine nana sebo so na ye na wopa wan krami na ye na wopa wodi brikatente oba ekurani ne se ebofo etu nani atai popawa ne se atutu atani atutu agunesem nani atutu agunesem nana yema yama yako nana yema yama yako ye ene wukuno ye ene wura nana kafra nyame enshawode nyame na ekwa wumo Efi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwiase empreka so na adwumaden afia pma hankra duonu nson obeni musumi nensia lana benya afa ho de efi ngesi abrofo nsem ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino nso ye kunyine ye mwamo lana ma ye mwamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino nso ye kunyine ye mwamo Ghana leshia ye mwamo pa Ghana my mudaso amansambo mudi baby amuko